Alright, dear my business of food in Aquaba and Famara Ghana TV so Mr. So be me a subscriber to so na what's me a beka a busian or maybe be out to announce when your notification now what's me a shape. I feel with man like it now wash odo commenting so bit me go see na ya hwening na kama pa e de amount abusun egusua ya yesu ye twa adwadwo ye nua Nana Francis dodo na borim na se Nana Pooley ni wo ye ewo eye nso atreman no yedi ehon komo ne nansa e ka kirem se politifo akire nipa miensa ya yera Ignatius Bafowa ya kan na oye MP Masunwane West ono anso na nso atreman FC eye ne dia no odi mu akotini bi ye pa ya enye asenkuma afi owura bi ne din ede agyemadu a owusu ono nso politifo akire no na kireme Joseph ono nso politifo akire no mo kirem se wonom enya eye pesel M23 peso etu oboba baako edunum 15 eka ho enra nso politifo bon ho moden ma wo mo esanso ekire nipa mienu de fa asase nkro ya ho a sa nipa mienu no so politifo do omdin ebetu dwa se omo nso omdin no eye Isaac Ofosu na afi yeboa Augustine Isaac Ofosu ene yeboa Augustine sa nipa mienu na enra politifo ekire wonom de efa asem no ho na anopai ne awie enkra police service de ba ne say the main perpetrator abayo no na amanfo tentromonsa wono so say enam ne so na asase we nyina asiye no ono so politifo ensa aka no yensentroni odini juma ewo service radio ya sa service radio yi eye yera Ignatius Bafowa team owner ono ane sign dia ababa wani din de Elizabeth Akosua Ntiriwaa Elizabeth Akosua Ntiriwaa dodo na borma ne se Akosua Black Chinese was a China ni ba so ampa abusia sa baba we ono no obiare ne nsa etene ne so se asem no nkomra nyina no eye ono a awanfo nso modi kan akọ ayensu atreman for park ne so akọ ball pen no omo kire mu a ewo mu a na obetena wontia na kese asem ato se kotokoni nsu atreman ebobo obia na obetena wonchen a na kese wo wodi wama na ne mecho manfo ne omanfo bi eka ne ho no na kyeso mabeto ahye so no mabro nti sa baba we ne nkra de kire mu a utie adanse a kotoko omo security for ni die ne kire mu baba wa no na otambo ankode bo yenua Nana Pooley Nana Pooley doje ye no ma eye ura ba akọ no gina nchen enso ediskan no ewo no nti sa baba wa ye amohwe ni ono enenam ne nsa so a ebetimi aka se sa reho sem we nyina enso asi nti main suspect ewo sa sem we mu no ono na politifo nso ensa aka no nti abusua yemo Ghana Police Service for abaso yi pa sem no ba ya no monye na so wo mo abo adwumaden the hardworking IGP Yera George Ekufudampare ono nso aye adwuma yi pa ya enye asenkuma monim se case ni civil fraud no ano wantra ne to so ya otu shen edina ni kiremu ewo Kumase ene asantimanta mabehia koto company for ya wane koto company for no bedin komo show mun krane se wotai wo mochi bambo mun hwemu de ombe na nipo mu di se wu no omotimi de omo aba enra no animu free ho no sa call yenua Pooley na busua fi ankasa ekohia Pooley ma me kai na hye ne so asem ni siye no odi kai fa phone efre Pooley ma me ni di komo ehye ni krane na wosan so tu anamo eba ma me no akache na otan se be hye ma me ni krane ni di komo se de asie no eya nenso asie wie oye prosiper ne wontimi ntena se nyenhwe ha one mrantie ne beka bom na wo motimi atu asem no nso ho anamon na Yera Ekufudampare oye adwuma ye se fata se busuafo yetumi ebo na baso kai na hye ne nso asante kotoko hene oti okuru ne okrare dwaso one kotoko mpanifo de atugya se yenua Pooley emma baako ensia ya wogya wo mochire ne yere eka ho nso no omo ebefa ebusua nyina ho ka ye no nso asante ene kotoko afa ede ato eye wo mo ehom ne so na abrochire nso kotoko circles ne nkrabata wo America omo so agya tum se obia be $100 na di parodo ni nyina omo aka bom na eno so mo de abafie de abeboa Pooley eye ne yire ene ne mansia wogya wono mo akiri san so mo se Pooley obi a otu ni ho si ho de ne kra ene ne bibia abo afore de ema Kumase asante kotoko nti abusua
to say case no baby akwa kudru no sisia na presifoɔ enya ɛyɛ Akosua Black Chinese akire no no ye hwɛ sɛ enya dania no a ɛnam sɛ na bre na sɛ bra ɔto ne nsa sɛ ɔde bo pole ɔfa abo sɛ ɔde bo pole ya pole twe ne ho a obi de se kan wo no behu nipa koro no ɔde se kan wo no na oboni din a aboa mpanimfoɔ ne prosifoɔ na ɔmotimi akɔhwɛ no so na ɔmo nso ɔmo de no aba emra no animu. Abusuafoɔ ne egusu edi asɛmi ho nkɔmɔ no onim sɛ Kumasi Asante Kotoko ene Accra House of Oak, the biggest clubs in Ghana, ɔmo aka bom de joint press release aba de abeto dwa sɛ de si ewu nso atraman no enye de na ohwe mu a clubs ahodoɔ mienu ɔmo safa pa wɔ saa de wi anase saa nso atraman saa no ɛyɛ Accra House of Oak ne Kumasi Asante Kotoko nti no ekuo mienu aka mo ho abom the joint release aba abɛka sɛ tia ahyɛ Ghana Football Association mpanimfoɔ ne Ghana mpanimfoɔ sɛ ne monim yɛ wɔ sɛ ɔmo yɛ reforms a ɛho behia na bɛboa sɛ saa de we na esie no ebi nso ntimi nsi biem na aboa ma Ghana nso yagodie mu nsɛm no ayɛ nkrɔfoɔ nika na stakeholders na investors so edu musika aba bɛhyɛ ɛyɛ saa dwumadi no nso emu na yɛnim sɛ Kumasi Asante Kotoko ne Accra House of Oak deɛ na nka da bi ɔmo te ado ahoma so na nso asɛmwe baeɛ no clubs ahodoɔ mienu no hunu sɛ wɔn na football ahodoɔ ɛkɔ so nyina gyina ɔmo so nti ɔmo anka mom anto anamo bi a wahwɛ na de asɛm kɛseɛ ɛna ɛde aba wɔ kyene nti no ɔmo aka bom ɛde saa release wei ɛnso ɛde aba sɛ yɛnhwɛ ma ne nkama Ghanafoɔ ne Ghana mpanimfoɔ nyinaa nte na wɔnom ntimi ntu ɛho anamɔn. Abusua Ghana ni TV so nie mekae na makyerɛw sɛ bɔmmɔden amia subscribe button no so na bɛka abusua no afi wobɛtumi a like no wa share na wode comment nso ɛde agu ase medin de ɔhene kae na hyɛ ne nso update bi ɛbɛba case we ho bia no yɛbɛba na yɛde abrɛ mu ntam na afi mahu ne yɛkɔ soɔ ɛnso ɛwɔ ɔman mu makra mu.